Anokwasemo. Yeah, said was like a can't shame at what this one. Ubi me bida. My kid can't shame me to be a tremble part to my tar this one. Then he penny to me say, Aquay a guy, Aquay a brandy, Aquay bussy. If you know who's a man, form and I come and film for the sir. Men can see a woman, son, and I'm you, my yes, a open, maybe didn't ya? Okay. Or don't know wood in the crown. My yes, a open. What was a via Martinamubia? Men or bad to be baho and opano in here, and go born and non, so no matter agenda, man, no appear. No be so bad non crew to 12, no appear, and will be a dama, the archer. My yes, I will pay you. Now be beaten and me too, for catchers and your way and yet because me yes, I won't, I'm one. And my yes, I will pay. And young phone that son of 9 year old man, Pilas, Jagan and Bengoons and Ocreas or my gun. And come my yes, I will pay. Ya papa bi tena ase na wokonya asew na naso be ma no wawo ba no wa winsa mo atopom se etim enu nti ne be ko university ontimi ntua fees no ne ba na nko school no ena ne ba no ko hia abrantie bi wa ablabom abrantie ne wo kakra ba wa nko school anko agire no se eja me pe wo ba no mi pese me hwe ne university mani wie na ma wa no Ewana papa no mum ni abrantie ne tena ase so se krache eye no kure se beta frache o pese o ware me ba o pese o bua me ba na afi nka abrabo no kɔ nanim but unim bibi me my yes e wo pen me na me ba na wo ba be hedi ama me ebetumi a anka ye ne ho ade na awa ne wie na se wo so wo bua wo yira ne ti ase esi a wo nwa ano aso be hwe university de krache my yes e wo pen gine mienu oh na ase wa so matem didie umpo ba nkoso wa hwensa sa in your life wa ye de na obi be he oba ma wa ene wo kekan kasa nsem we on se maka to so papa be ifo o mkekan ni se ya branche ni so papa na hwensa nti o kan kwasi asem o ni sika sha ba ya na brabo university fees no otua edan ahodo no wo han ene so ma wanya meeting bi anaso wanya holiday bi anaso o anya visiting day bi so mi ada ne kem no aso anema no de akosie oba no oyeye dru mere bi na na dwuma abese na fe no oba no so be wi fees ni ade no na so ton ne car otimi otimi de hwesi oba papa no obi o zikrache o she fi ene monyamo ba me ma yese open njini mi yenu woni awo ye no oh na bi tia ku aso ni abu akọrin na petes na ba kwaji asemzi emu ano kwaji asemzi ano agu ono kwano no aba ono kwano no akomo ni sese wa you are petes 50 pe na aye ne sa afi di omu dokoro papa na bantie ton ne cash oba ni university ye ya se omu be ye school na nipa o ma point ni school se politics to senke bia NDC omu odin bi e de press ankofo no school MPP fo odin bi e de press ankofo no school owi ya na banya ba ni man position abo he position na o share abaya bi a oda na kuma so na ye akwa yi a wa fe ne yira me na yiri e no na ko school pe no o de tu na ni se position she ne menya fa nware a emwa de be se ne yo ho ade ni nimo na nka me no watena na nka me mu ayedu na nka politics na makoma ni obayi wura tumi ati be na yi a wan ko school wo se na japade nya de fe no oba no wura fino wajako woko ye mu obi minister de sa mu akonye oni ne ko university o si me ware wo na mi mu ayedu afi no obetena wo a wo hunu so adwuma ase asa ton wo ka yaw afi de ayi na nsem na o de beto ne ma me anim o se ko so zo yoba anya ba bi pase o betna go na nsani kai kura wato yo be fe ye mu di fene ko apai to wa no abọ ne yana nwa pa go nsa sem ko ye kan sem ade ho o mpe obayi no wa ye bi afi de ani na nsa be mo aton ne ka so obayi university di sun be si obayi a obaka kire ma me na ko se abrabo de ntimi decide mo oba ne ni papa no ye isi wono wa nyini wa ye mature ntimi nche ne certain da nti de ja manyame SOMPA FM wa kaso woni wa semo eba ana otigo di no mudu omunko krache ni sin nti obi ani go ma me ni obi na be na o so ko papa no
afọ ọkọ ne nkyɛn na ɔsɛ agya ɔsɛ mpatsɛ agya me woma ha no ne di nkɔmmɔ ɛte sɛ agya woba na mebu bɛka sɛ mayɛ sɛ wo pɛn wonim yɛnti ɛnnɛ ɛnsawe ama ma yɛ se na yere ɛka bia ne wama mmɔ no wɔte wɔ saa no ane me mma animuonyam bia ne wama nhyɛ wɔn adwuma sɛeɛ na me yere fa m'akyi kɔfa mpena sɛ me mma yɛ enum ne wɔhyɛ ha no wɔnyɛ me ba pra me yɛ mmerɛ na me yere tumi fa m'akyi sɛ matɔ fam nti kɔfa wɔ bi na ne papa na na ne yɛ ɛden sɛ memma sɛ ne wiase wɔ ma me fie wowu ba wɔ wiase la bɛrima na ɔhia no ɔhia no ɔno ara ma ne natena papa no ɛko nkɔdi na nnɛ me ne me yere asa bɛwo atoa so akyiri a ti na aba no ntumi di matɛm sɛ meyɛ kɔyi sɛ na ɛnyɛ me pɛ na me mu nsa no ama keka hyɛ mu na meba hu sɛ bɛrima na ɛbɛn nanso saa dwendwen ne tɔɔ me so na ɛdane ne nsareɛ woba na mebu ba aka akyerɛ sɛ mayɛ sɛ wo pɛn no na me ho ɔpɛ na me korɔkorɔ maa na me nsi maa fam nanso deɛ ɔbaa yɛ me kama m'adwuma sɛ nti na mɛkyerɛ wo sɛ ɛyɛ mmea me ba deɛ but wonyɛ wo ho yie a ɛnyɛ ɔbaa yie nkosi saa because ne mu bɛyɛ di twɛn wɔ wɔsan wo ho kɔ ne sɛ nti no mayɛ sɛ wo pɛn no ase kyerɛ no afei papa no aboro wɔdi nkɔmmɔ na wɔsu aberanteɛ ɔbɔ ɔka di nkɔmmɔ na wɔsu yaw wokɔto aberewa bi a nyɛ sɛ wɔni awie akɔteɛ da wo na asɛm na aba ɔno nso kyɛnyi star awia paa ɛnɛ n'anum ato na sɛ mookɔ no wɔ sere wote asɛm no ase wate awia mfifire pɛn wokɔ no wɔ sere no wɔbɔ kɔkɔ anyɛ biribi ntia ambassador de show mu yes asɛm gye firi ne nsa nipa so o ɛduru baabi sɛ yɛbɛgye afiri nipa so because ebi wɔ experience yɛ bi abrabɔ a yɛbɔ ne wiase efie wura no ate ne fie no ɔkɔmpreni asɛ ɔmo yɛ n'ahi nyina nyɛ biribi a o wokyɛngyi maa dodo osi so okyɛngyi sika a na ekura na nka osi nkranfie kò osi takora de si sunyanfie nanso afei a wanyegye na ekura na ase na etumi si ife sika afa papa ne nsɛm no etu ohun sɛ mmaasɛm na kum no eti na owu sɛ ɔde bi twam a na ɔyɛ dadan ne koratwe ɔbɛ so oyɛ biribiara na nka aka sɛ me fie wura ntumi mfa bi nkura ama na nka wabra bosu yie ba wonte na ase nti wɔsɛ na yɛyɛ no ya ɛnyɛ no ya o yɛde bi ayɛ no yɛdi na nipɛn wabɔ kapɛn wabere asetena mu eti na wokyɛngyi ɛyɛ na ya no a wayɛ ɔsɛ ne ba ɔpɛ so nko nka w'anim ana twe wo firi hɔ no wante ase a anka ma yɛ sɛ wo pɛn akoa ne bɔ nnwom saa asɔfo panyin na mofrɛ no wogye no wato nnwom bi a saa nnwom no wɔ sɛ nka Ghana na wɔɔdo da hɔ saa 3 years ansa no yɛapɛ nnipa bi ama no abaaba bɛtwam na afei yɛtumi ako akɔ anim obi biara yɛ sɛ obi pɛn nanso ahwɛyie bi a wɔayɛ na mɛpɛ bi anadane football yɛ na ano Edward sɛ Edward no sɛ yes yɛka no asɛm yi ɛdeɛ ne bɛsie na yɛawotue wakɔbɔ blaster pɛn ɔmokɔ ahwɛpɛ bi ma yɛde ma dollars yo wodeɛ abɔtim bi yɛde yɛmfa nso ɔkɔɛ no nko a ne yɛpam ɔ no Ghana ni bi free dollar ho no bi wate asɛm no ase ɔkɔɛ no nko a ne yɛpam ɔ no ɛtumi dane abrabɔ wɔ Ghana wede owie wabɔ international matches bi team bi ahodoɔ ama nnɛ afei deɛ ɔporo wate asase dan ho anyɛ kumase anyɛ nkran anyɛ takorade boase wobɛkɔ mgua na situka akyiri hɔ ɛna wɔpɛ asase ana bidiem ɛna kyɛw sɛ bidiem na wokan ɛna kyɛw sɛ abrabɔ mmerɛ dane nti ɛduru mmerɛ bi na sɛ panyine bi tuufo ɛduru mmerɛ bi na ho sɛ ɔtomfoɔ bi bɔ baabi kwankwankwan afei ɔmubisa no ɛtɔ mmerɛ bi papa te ase ɔtwaa bi ɛkɔɔ ne nkyɛn da koro na ɔsɛ kwaku ɛnsa deɛ menimnom wobɛtumi anom bi wɔ abrabɔ mfa yie to ho ɛne namfoɔ dodoɔ mpie nkɔwe nsa mmo no nya nsɛnseɛ ne nkɔma n'anim bie mu da sigareti so yɛ adeɛ nsia bi nom da wo papa menim nya meka kyerɛ wo wobisa ho kɔkye saa mmerɛ na mehyia na adwene yɛ adwuma to a certain level sɛ wo da bia woantɔ bi koraa na aho popo na adeɛ no nya nka wode woantɔ bi a wo na mede wɔbɛka wei de akyerɛ no ɛkɔsi da mehu sɛ obi akɔ hospital so wanom sigareti saa ma nakara asɛe saa ma metee nea mpapa ɛka ase sɛ wantimi ankɔnturo na ɔde ne ho akɔduru a mesrɛ wo deɛ na mfa ho nkɔ saa tebea no ɛtɔm ne bi obi yɛ korɔmfoɔ na wɔka kyerɛ sɛ menwie adeɛ da na mfa ne korɔ no bi natɛm sɛ nya nkɔɔyɛ wɔn na akoma hu bɛbiaduho sansan nti na wɔka kyerɛ sɛ twe ho firi hɔ ɛtɔm ne bi a na obi bɛka no dwene kɔ akyire na hwɛ ne nti ama wɔka nea wɔka yɛba ne saa wayɛ sɛ wo pɛn no wobɛte aseɛ yɛnim nsɛntwerɛfoɔ bi ebere bi baeɛ na yɛawante ɔmo kasa a wontumi ntena ɛnɛ saa nsɛntwerɛfoɔ nda so te aseɛ ɔmo nwuyɛ nanso odi nkɔmmɔ koraa ɛnyɛ wo dɛ wayɛ sɛ wo pɛn wo mpanyini bi di nkɔmmɔ atie ne yie sɛ mo aba na mmoa wonim ade kuro nti ama ne awo ha
nti sɛ wɔstate mɛm asɛm no ama me ka kyerɛ wɔ ayɛ atie wonnim adekoro nti asɛbesɛbe wo maame ne wo papa nteɛ nti sɛ nnɛ wostate bi na ɔsɛ nya w'ani no tena ase a wonim reason a wɔɔka kyerɛ wo maame bi wo yi o na kunu no hwɛ ne ba no kama bɔfiri sɛ ne ho ɔfɛ asikafoɔ abɛtwa ne ho ahyia na ogya a saa kunu no wɔ ogya a ɔkɔfrɛ asikafoɔ wie na ɔhu fi yɛ mmɔtiri no wohu sɛ sɛ ne first husband no ɔyɛ kɛre na wɔsɛ ɔsɛ akɔfa ɔkɔɛ ne obi afa wɔanya biom up to nnɛ ne ba yɛ okay ba maame no nyɛ okay afei ne n'ani aba no nso ɔhunu sɛ saa adeɛ kura wɔn nkurɔfoɔ yɛ sɛ nea wɔn pɛ akɔnɔ na mmom okodu wɔn nsa ma ɔgya ɔdi ewia ahosuo wɔn yɛ funu nti wɔayɛ sɛ wɔpɛn ɛna wɔka kyerɛ sɛ sɛdeɛ okuru wei korɔkorɔ ɛwɔ yie no sɛdeɛ ɔbɔ efunu wei te wasɛm ase no na mpirima na ɔdaadaa no mɛfi mu no ɔkɔ a ɔnkɔyɛ ɔsɛ nea wei yɛ wɔ yaw ɛbɛrɛ ne nti yɛde bɛsi ni aka kyerɛ na ɛwɔ ti yɛ sɛ obiara yɛ so obi pɛn nti yɛ ti obi afutuo